Pemono yɛ de chɔchɔ no ɛbɛba nansa na no yɛn kwaso yɛ hwɛ gumasua mu nsɛm ɛso na so afọ abɛdi akyire hɔ gumasua ho nsɛm so de nsɛm atodwa ne nyinaa yɛ bra wo bo anan ekopie mu Adisadel College campus ɛna wo kyerɛ sɛ abranteɛ no a ne ho ka adwam a obi di ne ti ɛbɔ mpam wɔ no ɔno de nka asotwe mpanimfoɔ de man wɔ no ɛbɛyɛ nkɔntwe saa asotwe no ɛnsensan Oswafo abedichiri a ono enehwe adesua ehun nsem eso Reverend Intim Fojo ede nsrahwe ekopie mu ewa Adisadel College na oni esukufo ene etichafo ne sukufo mpenifo no edi nkomo no wodi tudwa se enhihye a Ghana Education Service eyeye ede hwe se suku nkwada mienu a omanfo ehu omu ewo social media na baako ekita ne yonko emene ewo suku mu a odi ne moma epim dade empa ewo dormitory no womo ahwe suku akwada ne yonko ne ne moma epem mpa no wasan aba suku mu wo wasan edi tudwa se adoctorfo a womo ehweye ede ma suku akwada wo praye no womo hwehwe mu no ebeto dwa se akwada no empra kese pa na enumu no de etu ye na si so ne se akra na we pra ne de ono no ensem fata so ono be cause suspension and no overturn is a decision no se ono we pra rather no sentempa ye hwe mwa bia de bebo ano yame adom ebra won the results no betu dwa no na je se so boni bia ama eno na komato ye mu nsem a ko baaye ni nyina mu so na branch no pra no na wofo so ka ho a anamo aye tu nyina ye ma won so de omani di akiri se de be ya sa transparency no ebeba mo no so anya sa komato ye mu no eno na eda nyame ase ewo ho Wasan edi to suku ni mpenifo enim se womo enhwe se abambofo ene omanfo a attorney general ahye omo se omo nya hwehwemu emfanfa ensem ihui womo ne omo beka bom action bi obi be take bia na se indiscipline bi obi be ye bia no so oye student so akra oye pani o so anso ho ewo mranim eno ntino mranin so afa na kwan eno no aye the office of attorney general na Ghana police service womo nso se de mra no kire se obi efum ewo sa kwan ne so a de se mra ne ye no womo ye nti eno no ye de ye she school authority nin kran se womo cooperate se womo ahwehwe womo akotro statement bi hwehwe mu bia police for ne attorney general office eye bia no nya de so womo si ho kwan they should cooperate and indeed womo so cooperate a ba bi ehia wo bia no womo akọ womo ato womo ano atro mu statement